anopa mama yenkana nipa etirimu esum ye nipa chese wo mo ekoba dane enyi obia na wo eya akoma pa na se adwempa de efa wo me ne wo ekase abranti a chese owo ni middle age mu a yebeka ne se bia be 30 getting to 40 emu ewonom no me ne wo kase ede ye enkrofo bi etimi age ne kra ede afri ne nsem a ekwan wo monam so ede eje ye ne entwa ye kra a wo mo chese wo matwa ne ti ede afri ne nipadua eso na arawusem yi esi ye ewo eye atonsu feyiase a ewo bosomche district Asante Mantemu na me kase na abrante oye Uber driver ni din a ababeto edwa eye Israel ejei menu na abusuafo omo mpatam ho echiremu a eye kwasiada anadwofa anopanumu ono muti dede ewo eho no July boso me de to so 9 no wo mo eti dede ana chese ekoso ase obi tiem obi muame na eno na chese enam so say wo mo that time no obi antimi MP ankonwura mu because no munim de ekoso na wokọ na ne obi di bibi ekokobo otim a ento mo hu se afa ya ase dede na no abrase no ena omo rahwe ye ekokọ hwe de ekoso omo koya na chese abrantie yi ena ye twaniti ede free one man nipadua enko ena eda wa chese moja apra no dodododo a wo mo hwehwe eye etire na wo mo enhunu na no na chese wo mo hwehwe mu ko hunu ba bia eye ye nua ba ma chese biaya wo mo edi sa abonefo sam no mu twaniti no ewo na nam so ema eye assembly member oda eye Feyiase Akochem electoral area honorable Kwei Samuel ede eye na mane bo etudwa na wo twemu ese ye nua be me ye kan ho asemi won hyeda ennim no ewo empotamo ehonum ediem na wogidi ye se biaya a chese ye etire no eda no na chese ye biaya wo mu edi bonefo sam no ewo ehonum na ebusuafo osanso etwa eye eso na na sensem no ekonum na ebinum nsu chiremu a ase obebebe sra ne kanchima bi ewo honum na chese o kacha ne kanchima ne se waje contract bi na enkrofo na ye den afre no eye Uber contract ye bi na enkrofo na afre nti wo de wo mu ekwaba eno ena chese abrante no amfa amba ebiemu a ene de wonka atiasefo ehum na ye wo mo kokko PSC no ase no echeche nsemu do mu nsemu tudwa na chese ya ade a edi ehu pa ena abababo wo mu na abusuafo menko hwe video no a ye na timamufo ni mpanifo ni bi no kasa ne ye beto ansem no eso Mame ba kwa wone adom kase atwetwe nkomo mpɔtam ho de tudwa se wo mo tese na esumbi ekoso nenso etwa prekopa no mo entiase emra amanfo mpɔtam ho no epie ba bonten no wo mbe hunu se ne kuntunsini no eda ho enam so mo yi bambofo asotre emra bambofo no eba ye no wo mo ne kromafo no bi etem ho gu mpɔtam ho a no mo hwehwe etire no emra mo kɔ manimu ekakra no mo ko hunu se etire no eda ho a mobile phone enso eka ho na fei wallet nso eda ne ntanya sika ewo mu bedwabo mpɔtam ho onimnyamfo Samuel Kwai ede tudwa se abrante ya yetwa ne ti afri so no enya de omunim no ewo mpɔtam ho no kure nyame anim ni samia megina ekra menim no da menim ne da mehu body no mehu ne da kra a menim no krom duam ha ti na ne no so menim fa hono no emra mo hu etire no na yede sekan atwitwa ho bebre se wo hwe mpɔtam ho na enya de a ɛhɔ no apagya saa afei na amanfo esisi adan a wo mu enwieye amanfo tempɔtam ho no ede ato edwa se de o mahui ede esuro ani hu bi aba be hye omumu o ehu da boy by say careful ebeye ye be careful say be ya obi suma obi kase bi a ye ko ja me ha na asese ye be hu say ye de nko di be chi ne nkonya yi ehun abome pa ehun abome areho ni bada se ni wadi boni se areho ehun aboye raho jese wo beti yesi obi atwa obi e wo baabi ba na pa ni ade a mede mani aye de ehunu bie ene de areho akan pa enti wiase aye hu pa mi hu se enye skadufo kran ka me kan se bia
de train ba kono so mo fa train ko de me hu se bia hwe a nipa bi entawantawa bi o mta na hwe a o ma se bia mo be di girim sa Bambofo hwehwe mo eyeye no edede say Toyota Vet kai bia ne registration number GE 3170-21 na ewo hobi Bambofo a Free Central Police Station ahyase eye hwehwe mu efasa ahurukasem ekoso ewo patam nana na abusuafo said de wo mo ede wo mo nsam no etu edwa eno asese me ne wo ekasa de emu no akwa kopie mu ewo Pramso Hospital ye mortuary atese enhwehwemu ekoso ewo ho na dodo na ekasa ne said de wote ye no ebinum se senka ye nyankoma de bia na se bibi na nkodi nipa ni ti no ekwa ye krampo na anka nya de se wo mbeja no kubi se wantwi bia na mentimi ho ase bi ekoso ewo wo mo entemanu ti na nam so ama enede etire no wo mo ede ato ne yebusa se enti ede ya na nipa ebe ye wa na se ede ya na obi ye to the stand say ubetimi afa nipa na so obehu nipa na enye se eya aboa bi na ubetimi etwa nipa ni ti ede afiri wonum eno na amadodo na esu ana ebusa ese enti wo meyi kura de ekoso yi ede ya na wo mo emabunu no ana sese nipa epe ede afiri wo mo eyonko eho wuku nua na adekodie na wo hwehwe no na wonsa aka na ana de wo pe no na awo wonchen afebo se yesika drom se yeden na wodi nanka wodi nipadua no ekwa ya anyem bia wo nipa na wodi sabon fosam no wo be kire bo ewo asase so ana mma yendwe eya anamontu ayetuo ne ho ansa na yetu yenkan hu nso se eyeden ya wo betimi adwane o nanso be aya wo be kwakosie de ebi eni wo be kwa se ne ena ya nchewa dan kwa mabi no yensa ebetimi aso mu a ebia na ye bone foforo ena wo be kwakodi ama yensa etimi aso eyewumu enti wo dwene ade a na wadwen ochena asembi hu na emoma dwen prempren de wonko a ubenya entia abusuafo de ekoso ewo mayi mu nipakum edoso ewudie edoso wo so wadwen hwefa ensemi hu ene say fabra ebebetu eja ewo tuma GH comment section like videos na share or all the social media platform so follow yen our IG page and your Twitter page tuma GH_media ene ekia sikapa dasne yebesan edi ehia ebi makram